Yɛbɛka etsirdi asɛm. Afei ama wakɔ abɔdwema ahenewa. Yɛde wo ahenewa. Mpakyɛw apɔw mu yɛ dze? Yesu adom mpakyɛw me ho yɛ paa. Right. Nyame so nhyira wo dɛ eto nsa frɛ w'abɛka nsɛm. Me so meda ase. Wodze bi wo se dɛ health promotion, abɛdze na wo promote? Health promotion, yɛbɔ yareɛ ho dawuro. Wohwɛ yɛ Ghana ha sei a, the nneɛma a yɛtaa di ho dwuma de bebree yɛ curative, asɛ onipa no yare na waba hospital na yɛasa no yareɛ ma no aduro no, asɛ ɛkɔ so kɛse paa wɔ Ghana ha sei. But health promotion no, yɛn no yɛbɔ yareɛ no ho dawuro, si yareɛ no kwan sɛ nipa no mpo nyare. Na mpo no, yɛasan nso ama no nimdeɛ a ɔde bɛbɔ ne ho ban sɛnea ɛbɛyɛ a ɔnkɔyare na yareɛ no nyɛ kɛse. Nti health promotion no, I think sɛ ne tenten ne tiatia kakra no no. Dɛm na Onua Richard kyerɛ mu kyerɛ hɛn. Ntsi yɛkɔ hɛn enyim na yɛkã dɛ etsidzi yarba a ɔyɛ malaria, ɔno yɛ aber yarba. Okay. Mepakyɛw, deɛ edi kan no, asɛ ma menda ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa ase sɛ na wɔde wɔn afidie ato Coastal TV. Yɛda wɔn nyinaa ase. Um, yɛka ntiridi yareɛ anaasɛ malaria yareɛ a, ɛyɛ, mepakyɛw mɛtumi borɔfo no afrafra. Yeah, yɛnkɔ. Ɛyɛ life threatening disease a, ɛɛ, ayɛ mmoa bi a yɛmfa aniwa nhu wɔn a wɔde ba, yɛfrɛ no plasmodium parasite. Na saa plasmodium parasite no, wɔbɛhia a vector a ne din de female anopheles mosquito na watumi abɛkae na wɔde saa plasmodium no ama yɛn. Nti saa kwan wei ara so na yɛfa so nya malaria. Na adeɛ baako a plasmodium no yɛ ne sɛ, plasmodium no wɔ species ahodoɔ bebree. Yɛwɔ baako a ɛyɛ very common a ɛwɔ Ghana ha sei anaasɛ ɛwɔ Sub Sahara Africa ha sei ɛyɛ Plasmodium falciparum. Ɛhɛn, ɛna yɛwɔ Plasmodium vivax, yɛwɔ Plasmodium malariae, ɛna yɛwɔ Plasmodium ovale, ɛna yɛwɔ Plasmodium knowlesi. Yɛwɔ ahodoɔ mako mako enum a wɔde saa yareɛ a yɛfrɛ no ntiridi yareɛ ɛyɛ malaria no brɛ yɛ. Na sɛnea medi nkan kaeɛ no, ɛyɛ aboa a anaasɛ vector a yɛfrɛ no female anopheles mosquito. Ɔno na ɛkɔfa na ɔbɛ ɔbɛkaeɛ na ɔde ma yɛ. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, adɛn nti na ɛyɛ female anopheles mosquito? Ɛyɛ ntontom yi a ɔyɛ besia yi na ɔtumi kɔfa ba. Deɛ nti a ɛyɛ ne saa ne sɛ, ɛɛ female anopheles mosquito no, ɔno na ɔfeedi on human blood. Yɛwɔ male mosquitoes wɔ hɔnom, but female anopheles mosquitoes ofeedi on human blood na wɔde wɔ ano bi a borɔfo kasa yɛbɛka sɛ ɔyɛ proboscis mouth. Proboscis mouth no kyerɛ sɛ n'ano no yɛ fea a otumi de suck mogya no efiri nipa mu na ɔtumi process saa yɛfrɛ no sɛ plasmodium no de bɛka de ma yɛn. Na wofa ne male type no a, ɔno no ɔnni daa proboscis mouth no a ano fea no ɔbɛtumi de asuck no. Wɔn deɛ no, wɔtumi feedi on, male one no, wɔn feedi on plant nectar. Aha, nti na ɛma female anopheles mosquito no nko ara na ɛtumi transmit malaria ɛma yɛ. Ɛtransmit plasmodium no ma yɛ ma yɛnya malaria. Mpakyɛw bisa me a. Right, dɛm na Richard tum rekyerɛ me tum kyerɛ hɛn. Yɛpɛ dɛ yɛsan yɛtum na yɛbisa Richie, yɛnhwɛ dɛ why always we are be da biara yɛbɔ ɔyɛ malaria dzin ara nko besi ber dɔm a yɛyɛ tsemamufo no yɛnntse ase, yennhu dza otum ɔrokɔ do. Okay. According to yɛ wokɔ OPD settings a ɛwɔ Ghana Health Service adwuma no mu a, most of the cases a yɛ record kɛse ɛwɔ morbidity cases no a, ɛyɛ malaria ɛna ɛde top, ɛtop every year bia malaria na ɛtop, ɛsɛn sɛ yɛnte aseɛ ɛne kwan a yɛfa so ɛbɛsi ano kwan no ana yɛnnim. Sɛnea medi nkan kaeɛ sɛ aboa a ne din de female anopheles mosquito yɛ ntontom no ɛbɛka wo a, what next? Deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔka wo a, ɔinject seed a ɛyɛ plasmodium ne seed no yɛfrɛ no sporozoite na atravel afa bloodstream mu na ɛkɔ ara na ɛkɔ straight to the liver. Na questions no nso sɛ adɛn nti na mmoa no ɛkɔ nipadua no mu a, straight forward ɔkɔ liver no mu ansa. Ɛdeɛ nti na ɛma no kɔ liver no, wɔnkɔ baabi different place, but liver no mu na ɔkɔ. Deɛ ɛteɛ ne sɛ liver no ɛwɔ cells bi a yɛfrɛ no hepatocyte. These cells no, wɔn wɔ wɔn tumi produce proteins bi a mmoa no a yɛfrɛ no Plasmodium no ɛpɛ. Nti wɔn travel kɔɔ no a, wɔn na wɔn tumi survive first na wɔn tumi ɛfa aduane a wɔn pɛ na wɔn atumi anyini ɛwɔ hɔ. Nti sɛ ɛba saa no a, within 7 to 9 days ansa na wɔn a exit aba blood stream no mu ama nipa na start anya symptoms. Na maame san kɔfa mfiri deɛ nti a nipa bebree nte aseɛ no, ɛne sɛ ayɛ a na bebree dwene sɛ malaria no, ebi a ɛkwan foforɔ bi so ɛna nipa no fa so enya malaria apart from. Right, Richard, yɛnhwɛ adze a wɔto ma ɔsoro process yɛ yɛtumi de yɛayɛ yi, ɛgye si dɛ it's the right process a ɔyɛ dɛm enuanom no wotum no wokyima. Mepakyɛw, inyo the right process. Deɛ teɛ ne sɛ mosquito no, sɛdeɛ meka no, ofeed on human blood. Nti yɛne human being no, yɛn na yɛ reservoir of Plasmodium no. But yɛn mogya no a aboa no bɛ wɔde n'ano, wohwɛ n'ano fea no a wɔde pick blood no, but ano fea no a ɛwɔ baako pɛ sei no ekuta six needles anaasɛ sharp needles ana ɔde pick. Na deɛ teɛ ne sɛ ɔpick a, yɛn mogya no ekuta efe bibi gametocyte, kyerɛ sɛ ɛwɔ male and female Plasmodium. Eti ɔbɛfa a, na ɔde kɔ ne mu a, na wastart process nfɛ no metamorphosis na ɔde grow. Nti ogrow wɔ ne mu a, ansa na ɛbɛ mature ɛdu stage a ebetumi ayɛ Plasmodium na ebetumi ama nipa malaria no, ansa na ɔde abɛka na wanya malaria. Nti process no yɛ from vector to human being. Saa na ɛteɛ. Ne mom ɛnyɛ human being to human being. Ɛyɛ communicable disease. It's a communicable disease because any communicable disease biara wɔ three principles. The first principle sɛ a communicable disease must have an agent. Agent no yɛ Plasmodium na ɔde yareɛ no ma yɛ no. Then it must also have a transmission. That transmission nso yɛ aboa no a ɔyɛ vector no a yɛfrɛ no female Anopheles mosquito no ɔkɔfa no. Then it must also have a host a yɛne yɛ nipa no a yɛn nso yɛ den ɔbɛka yɛ no. Saa na process no ɛteɛ. Nti go rounds saa, circle na aba. Tamina Richard ɔtɔn kyerɛkyerɛ mu, na mmom Rich, yɛba yɛnkɔhwɛ ɔyɛ a small fact check a ɔyɛ WHO tum ɔde bɔbɔ tugua a mfe bi aba bɛso no kɔ 2023. WHO kyerɛ nsɛm ma dɔm 263 million cases na wonya ɔyɛ etidi yarba no mu, ɔyɛ 597,000 na ɔhwere ho nkwa the whole world. Sɛ yɛbɔ yɛba ɔyɛ Africa, it count to 94% of all malaria cases a no mu death no so ɔtum no bae. Ghana, WHO kyerɛ nsɛm a yɛhwɛ a ɔyɛ TB yarba a dam ɛkɛn no, ɔyɛ number one wɔyɛ yɛ, yes. Nti yɛhwɛ ndɛm a ne kyɛ wɔ asɛm kɛse baa bɔ po dɔm pii nyɛ nso WHO wɔtum akyerɛ nsɛm dɛ wɔtaa wɔdze ɔyɛ TB yarba kɔ hospital papaapa. Wɔfind the average in percentage a wɔfa ha a, ne nkyekyɛm ɔyɛ ɛdwene ɔyɛ 40% na wotum na wokɔ ɔyɛ apɔmuden aso abere a wokita ɔyarba. Kyerɛ nsɛm dɛ mmɔframma a ɛfa 100 a, no mu 80, 80%, wotum na wofa dɛm akwangye do sɛ woenya ɔyɛ apɔmuden nsɛm yie a, wɔhwere ho nkwa abere a woenya ɔyɛ TB yarba wɔ ɔyɛ under ɔyɛ 5 years in Africa. Nti yi kyerɛ dɛ TB yarba yɛ adze a wɔ dɛ yitum na edzi hɛn wɔ so na afei yɛ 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 but abɛn nti a yɛnkasa ho, Richie? Yɛkasa ho paa. Na deɛ teɛ ne sɛ yareɛ no dɔɔso bebree. Nti ɛnɛ yɛka wei no na yɛka wei no nso, but titiri no, Ghanafoɔ no bebree no ayɛ ana sɛ yare foforɔ ba a, na yɛ attention nyinaa kɔ foforɔ no so na yɛwerɛ fi deɛ ɛtaa yɛ yɛn te sɛ malaria cases. Yɛnim sɛ ɛku nkurɔfoɔ bebree no. Esi a no, wohwɛ yɛ ɛwura yɛ ɛwɔ mu yi a, sɛnea yɛdi nka ka yɛ nsu tutɔ bere, cases a yɛbɔ ho dawuro paa yɛ malaria, typhoid and cholera, ɛna yɛka ho asɛm kɛse paa, and with diarrhea. yɛka ho asɛm paa kɛse because ɛyɛ nsuo totɔ, water borne disease, nti ɛyɛ likely sɛ emu nipa no bi bɛtumi ayɛ dɛn, atumi anya saa ɔhaw no. Nti egu so a yɛbɔ ho dawuro. Na sɛnea wokaa sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛho hia titiriw paa ne sɛ malaria no, wohwɛ nkurɔfoɔ a wɔyɛ at risk paa, yɛn nyinaa we are all at risk, but yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a wɔyɛ more vulnerable ɛsene yɛn nkurɔfokuo no nyinaa. Yɛmfa nkurɔfoɔ bi te sɛ nkwadaa a wɔyɛ under 5 years. 5 years adan ti na wɔyɛ vulnerable. They are vulnerable to the sense sɛ their immune system is not fully developed, nti when they get the parasite now, the parasite is able to fight against the immune system and able to break it down. Nti na mma nkwadaa no deɛ no ɛyɛ serious, ɛyɛ vulnerable no. Ana wofa nkurɔfoɔ bi te sɛ pregnant women. Pregnant women nso yɛ very very serious. Ɛno kora mpo no, obi nya nkyidi yare na ɔyɛ opemfo a anaasɛ wɔnyinsɛn a, yɛbɛka sɛ ɛyɛ emergency. Ɛyɛ emergency to the extent that two lives are threat. Nti no yɛni kɔn ho paa. Eti wokɔ ANC settings na yɛbɔ ho dawuro abiri biara, etu wɔn fo sɛ wɔn na ntuntum bom sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛbɔ wɔn ban afiri ɛɛ ɛɛ tiridi yare ho. Yɛbɛkɔ hɔ nom ne mmom sɛnea meka sɛ ɛyɛ serious no nyinaa mpo ne sɛ ɛmmoa no, they feed on the red blood cells. Ana ɔpemfoɔ no nso no, deɛ yɛhwɛ firi wɔn sɛ ne mogya no yɛ dɛ level no bɛkɔ soro, HB no bɛkɔ soro, ɛne red blood cells bɛkɔ soro. Ne mmom sɛ ntontom a ɔka ɛma ntiridi yare yi na sɛ ɔka no ma plasmodium, na plasmodium bɛtena nipadua no mu a, ɔbɛfeed on the red blood cells na yɛrehwehwɛ sɛ ɛbɛdɔɔso ɛwɔ ɔpemfoɔ no mu no. Na afei nso asan so de ɔhaw bebree abrɛ abɔfra na ɔda yɛfunu mu no. Mpɛn pii no, saa plasmodium no tumi hide ɛwɔ ɔbaa awodeɛ no mu hɔ nom, biribi a yɛfrɛ no placenta no a ayi kɛtɛ a abɔfra no da so no, aduane ɛfam ɛkɔma abɔfra no. Nti saa plasmodium bi tumi hide hɔ, ɛstart sɛ ɔmo di red blood cells no ɛne nutrient no a etwa sɛ abɔfra no yɛ den enya no ɔde nyini no. Nti ɛba saa, ɛde ɔhaw bebree ɛbrɛ apemfoɔ. Na mɛtumi akeka, mɛtumi akɔ so aka nsunsuanso etumi de brɛ ɔmo no anaa mentwɛn kakra? Yɛnkɔ yɛn anim. Yeah, okay. Eti wohwɛ ɔpemfoɔ ndi a ɛyɛ more vulnerable yi a yɛka ho asɛm yi a, sɛ ɔbaa bi a wanyinsɛn enya ntiridi yare a, number one, eti ma ne wonya bi yɛfrɛ no severe malaria. Severe malaria no, sɛ ɛde other complications bebree a ebetumi ama one, obetumi awo ntɛm aba ne tam so, yɛfrɛ no preterm. Na preterm no ɛyɛ ɔbaa bi a yɛ expect sɛ within 40 weeks of gestation no ana ɔbɛwo, which is 9 months, but because of say 9 months na du na wanya malaria, na malaria no akɔ a lot of fɛn ne sɛn wɔfeed on the red blood cells na ma ne mogya ne ne biribiara yɛ basaa ne. Nti no etumi ɛha ɛma ɔbaa no wo ntɛm within bi abɛyɛ 6 months, 7 months. Ana afei nso etumi ma ɔbaa no nya biribi a yɛfrɛ no still birth. Still birth no, ɔbɛwo na abɔfra no awu because ɔhyɛ yɛ fum no, twa sɛ onya enough nutrient, enough protection a ɛbɛboa no. Nanso ne nyinaa no, aboa no a ɔkɔ so nti yare no ɛyɛ den ɛne ne ɛɛdi apere ɛwɔ nipadua no mu. Nti ɛba saa no a, ɛtumi ma ne nya saa still birth no. Afei nso saa maame yi ankasa nso ɛtumi ɛyɛ anemic. Anemic ne sɛ ne mogya n'ankasa no nso yɛ den, ɛbɛtumi akɔ fam koraa, drop koraa, ɛma ɛtumi de nsunsuansoɔ abrɛ no, ama ɛbɛtumi koraa ama no afiri mu ama no awu in case sɛ wɔntu anammɔ ntɛm a. Na wobɛhwɛ nkurɔfoɔ bi nso te sɛ sickle cell group people no nso a, wɔn nso yɛ more vulnerable because sɛ yɛhwɛ the sickle cell red blood cell na ɛyɛ circle shape, ɛyɛ sɛ te sɛ apostrophe saa no aha. Eti the red blood cells na ankasa ɛnni enough oxygen a etimi carry ɛde kɔma nipadua no cells no ma no nya ahoɔden, but this plasmodium yi nso abɛtena nipadua no ma ɔfeed on the same red blood cells. Nti ɛba saa pɛ, ɛbreaking it down, ɛma ɔmo nso ɛkɔ saa nsunsuanso bɔne mu a ebɛtumi de ɔmo akɔ ewuo mu. Ana nkurɔfoɔ bi nso te sɛ aged nso, wɔn a wɔanyini bebree no nso, wɔn nso etumi nya nsunsuansoɔ because their immune system no naturally nankasa no akɔ fam. Nti sɛ mmoa no bi bɛtena nipadua no mu a, etumi break red blood cells no down, ɛma ɔno nso etumi efirim anaasɛ ɔhaw bebree tumi ɛto no. Nti I think sɛ. Ɔyɛ asɛm o, ɔyɛ asɛm. Na mmom yɛnhwɛ adze akyiri yɛbɛbɔ pue ɔyɛ ewiadze ano na Ghana wɔpue dɛ bɛn na. Wɔhyɛ ase dɛ wɔbɔ dawur atum akyɛr. Mpanyimfo kyerɛ me a, 15 years ago, ɔkyerɛ 1500 years dze kɔ ɔyɛ 1800 years, nna Europe aman dɔm a wɔba ɔyɛ Ghana ha wobedzi gua na wɔyɛ asɔfo a wɔba ɔyɛ kan na kyɛ yɛfrɛ no ɔyɛ Gold Coast, wɔba bedzi dwuma. Ana nna binom bae a wɔdze dɛm first ko na wɔfrɛ no fever, ɛhɛɛ, wɔdze bae ma wotum na yellow fever ka ho a wotum wohwehwɛ mu dɛ oh, Dɛm asɛm yi dze, ɔkyerɛ dɛ ɔyɛ ɔyɛ fever anaa malaria na ɔtum na ɔdze aba. Doctor a ɔtum ɔhyɛ ase dɛ ɔtum ɔyɛ nhwehwɛmu yi, Doctor Thomas, ɔyɛ Masterman, ana ɔkyerɛ nsɛm dɛ 18 1803 nna ohun dɛ no ndasema a wotum fa dɛm akwangyɛ do, ɔwɔ dɛ etum ehwehwɛ mu na afei etum ehu no dɛ ɔyɛ dɛm yarba yi na ɔtum na ɔroko hɔn. Ntsi first nna ɔfa no ɔse African fever, kyerɛ Africa adze bɔn adze bɔn biara ɔwɔ dɛ otum na ɔdze sua hɛn. Ntsi dɛm ber no nna Gold Coast bira. Dɛm ara so na ɔyɛ 1897 doctor bi frɛ no Doctor Rose, uh, Reynon Rose no so ɔyɛɛ nhwehwɛmu nna ohun dɛ ɔyɛ dɛm a ɛkɛn no uh, ntontoni mbasiafo no ɔyɛ Anopheles no ahɔn na wotum na wɔma ɔyɛ tseedee no wotum wɔdze ba wotum wɔ spread no ntsɛm papaapa. Ntsi no so wotum bae. Wɔsan wɔyɛɛ nhwehwɛmu ɔyɛ 1900 years ago na wɔsan kɔ kɛyɛ dɛm nhwehwɛmu no kyerɛ term biara no wohu adze fofor na wohu no dɛ ɔyɛ Anopheles ɔyɛ mosquito no no ano na ɔma ndasamba wotum hwer hɔn nkwa. Dɛ ma medzi nkan meka edzi nkan a aka mbom but merebisa moho dɛ fitsi dɛm ber 1500 years ago up to date still now yɛda ho ara yɛka ɔyɛ TB no ho asɛm. But yarba bi wɔ hɔ a yɛkã ba na yetum yɛasow ano na ma otum kɔ. Ɛgye dɛ yebotum ayɛ biribi ma biribi bɛba a yɛbɛka dɛ bɛyɛ 20, 26 years ago bi na yetui ɔyɛ TB ase koraa. Yɛnhwɛ ɔyɛ chart yi a ɔtum na ɔwɔ hɔ yi. Sɛ ehwɛ chart yi a nna kyerɛ dɛ ano mpo wɔahyɛ ase wɔ ɛyɛ 1880. Ehu a, na yɛdze akɔ ara yi hwɛ yebodu ɔyɛ 2018 a, still now we have cases. WHO hɔn nsɛm a wotum wɔdze bɛto gua na ndzɛmba pii ntsi otum keka ho. That shows dɛ yɛwɔ kwan etu paa. Abɛdze ntsi, annyɛ atsɛmbuafo nngye nndzi dɛ we are not ready to listen wɔ asɛm a da biara wotum because health fo dze da biara. Okay. Nti wei no ɛbɛma makɔ about eh, preventive measures. Very important. A ebetumi aboa ma yɛbɛtumi asi ano kwan. Very well. Eh, na nka ansa na na nka mepɛ sɛ nka meka biribi kakra fa. Yɛfa ntɔ yi yɛ bɔbu twam. Ebi resend ne message na. Ah, okay. Ah, ama mo so mo kɔ dam because ɔyɛ n'adwene dɛ sɛ esi ara. Ɛdeɛ ne yɛde afa ho. Nti nti yɛn kɔ. Measures bebree a yɛde agu akwan mu. Very well. Eh, maame de maame starting free measures ni bi yɛde agu akwan mu. Very well. Eh, sisi ano wohwɛ eh, for 3 years ago a yɛ start a yɛ start malaria vaccine a yɛwɔ mmɔfra a wɔde mfie less than within 5 years, children under 5 a yɛwɔ wɔn vaccine no, na yɛ start with 6 months na wawɔ ne first dose, na 7 months nso wawɔ, na 9 months wawɔ, ana 18th month nso na wasan nso awɔ, sɛnea obɛnya full protection no na bɔ ne ho ban afiri ntiridii ho. Na ɛno n'akyi no, ɛno no nkyerɛ sɛ mmea nkɔso ne ɛnna yɛn tuntum buom. Wohwɛ Ghana Health Service edwumadi a yɛdi every 3 years biara, 3 years biara no, yɛne UNICEF ɛ support Ghana Health Service ɛne other partners, donor partners, ɛboa ma yɛnya mosquito net a yɛdam a ɛbɛbɔ yɛn ho ban afiri ntiridi yareɛ ho. Nanso wohwɛ Ghana yɛ attitude a, mpɛn pii dodoɔ no gye mosquito net no, all right, but yɛnna mosquito net no because bebree ɛde mosquito net no ɛgye garden, ebi nso de yɛ mmɛ, ebi de yɛ nneɛma bebree mpo no. Few ones na ayɛ ana wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛdam ne mmom koraa wɔn de yɛ wɔn windows. Ɛno koraa deɛ aten sɛ ɛyɛ kakra, but dodoɔ naa no, they don't sleep under the treated insecticide net because they feel sɛ emu yɛ hye na wɔn ka nsɛm bebree. Nti the only thing a ɛbɛboa yɛ kɛse paa a ɛyɛ very economical ɛma yɛn nyinaa yɛbɛtumi afford ne sɛ yɛbɛda under the treated insecticide net no na abɔ yɛn ho ban. Woyɛ ɔpemfo a, etwa sɛ woda mosquito net no na ɛbɔ ho ban ɛne abɔfra no ho ban. Sɛ woyɛ abɔfra abɔ yɛ abɔfra nso, etwa sɛ ɔda mu. Even efiefoɔ no nyinaa, household foɔ no nyinaa, etwa sɛ obiara ɛda ntontom buom na ɛbɔ ne ho ban. Ɛho hia paa. Afei nso wohwɛ yɛn yɛ attitude a yɛtaataa abɔnten paa kyɛ ɛhɛn, nti ɔno nso no deɛ na ɛbɛyɛ, yɛbɛtumi ahyɛ long sleeves. anaasɛ trousers a ɛbɛtumi aprotect yɛ skin no anaasɛ yɛn ho baabi bebree na ntontom nya yɛ den ɛmbɛka yɛ na ɔma yɛ yare no. Ɛno no, most of times no, ɛyɛ from 6 p.m. to 8, 6 a.m. na yɛhyɛ saa ntareɛ no a ɛbɛtumi abɔ yɛn ho ban. Na yɛahwɛ vector control. Vector control ɛyɛ one of the things a etwa sɛ yɛn ani so kɔ so bebree. Ɛsɛne sɛ wohwɛ yɛn fikyire bebree a ɛhɔ fufu yɛn nɔ hɔ, ɛhɔ no aserve yɛ asɛ habitat a ɛyɛ ntontom a ɛfrɛ no female anopheles mosquito no ɛkɔtena na hɔ na odidi, hɔ na ɔtena na waba numere abɛkaeɛ abɛfɛ yɛn mogya, nti ɛde yare na ma yɛ. Ɛno nti no, etwa sɛ yɛn fikyire no afufu no nyinaa no, yɛbɔ mmɔden ase yɛbɛ yɛbɛdodɔ hɔ nom sɛnɛ ɛbɛyɛ mmoa no nya baabi a wɔn bɛtena. Number two, etwa sɛ yɛ drain stagnant water. And one thing about ntiridi yare anaasɛ bi a about mosquitoes no, female anopheles mosquitoes ni sɛ they don't like dirty water, they like clean water. Nsuo ani te ana wɔn yɛ den wɔn pɛ. Nti stagnant water bia a ɛwɔ yɛn fikyire anaasɛ ɛwɔ yɛn mantam mu no, etwa sɛ yɛ drain nyinaa, and it should not be one time. Etwa sɛ yɛyɛ no continuous. Anytime bi nsuo bɛtɔ biara na ebi sɛ ebi abɛtata efikyire bi anaasɛ ɛtɛta yɛ kwan mu no, etwa sɛ yɛ drain no ɛma no firi hɔ nom sɛnɛ ɛbɛyɛ a ntontom no yɛ den ɛnkɔtena so na wɔn yɛ den wɔn ɛndɔso anaasɛ wɔn ngo multiply ɛbɛka yɛ. Afei nso yɛn ntontura yɛto gu beebi yɛtoto yɛn nneɛma gu a ɛserve as ɛgye nsuo ɛtaa hɔ ma ɛma wɔn te sɛ bi a yɛto tin ato baabi, nsuo abɛtɛm, yɛato tyre rubber bi ato baabi, nsuo abɛtɛm. Saa nneɛma no nyinaa atwa sɛ yɛ den yɛ discard no nyinaa yie properly sɛnɛ ɛbɛyɛ a ntontom no yɛ den ɛnkɔtena hɔ na ɔmma anadwo ɛmbɛka yɛ ɛmfa yare no ma yɛ. Periodically, atwa sɛ yɛ fie krampo no yɛyɛ general cleaning every week biara. Yɛdɛm yɛ dɛm because wohwɛ yɛ dɛm a, ɛyɛ very scattered. Woba yɛ ha se a, dodoɔ naa yɛ one room na ne ntaadeɛ ne biribiara egugu hɔ nom, ɛhangehange nneɛma, nti space no ɛma aboa bi nya access, ɛyɛ ntontom nya access bɛtena hɔ nom pɛ, ɔbɛ start sɛ ɔbɛtena hɔ na ɔkae na ɔma yɛ yare no. Yɛ treat still na ne yɛsan so ɛyare malaria because yɛntumi nyɛ clean ɛwɔ yɛ fie na ɛmmoa yɛ ma saa ɔmo hiding place ne nyinaa yɛntumi yɛ dɛn ɛyɛ expose ɔmo. Ɛyɛ ne nyinaa ɛbɛboa yɛ. Ana afei so yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no chemo ɛɛ ɛɛ prophylaxis anaasɛ chemo prevention drugs a yɛde boa for malaria. Wohwɛ apemfoɔ a ɔmo kɔ ANC a, yɛmo ɔmo SP, sulfadoxine pyrimethamine. Ɛno no yɛde boa ɔmo sɛ ɛbɛyɛ a ɔmo nyare malaria, na mmom yɛde prevent, yɛde bɔ ɔmo ban sɛ ɛbɛyɛ a ɔmo nkonya ntontom no ka ɔmo a ɛnkɔyɛ kɛse na ɛmfa ɔhaw bi ɛyɛ den ɛmmerɛ wɔn. Nti yɛma ɔmo sɛ aduro no ana most of the time nyɛ ɔmo nyinaa mpo na etimi fa because of their ɔmo wɔ efiri bi G6PG a ɛno yɛ glucose 6 phosphate dehydrogenase. Ɛno no bi mu wɔ defect. Defect is a deficiency. Sɛ deficiency a, yɛntumi fa ma no because that glucose 6 phosphate dehydrogenase no ɛyɛ protein a ɔmo ɛprotect red blood cells no sɛnɛ ɛbɛyɛ a any oxidant biara ɛwɔ aduane mu anaasɛ ɛwɔ drugs biara ntumi nyɛ ɔmo nsusuaso bɔne biara. Eti bebree no ɛyɛ defect, nti most of times nyɛ ɔmo nyinaa, but ɛba ntontom bu a yɛde ma apemfoɔ biara sɛ ɔnam na ɛmɔ ne ho ban mfiri ntiri yare ho, especially ɔmo a wɔwɔ mo first trimester ɛne second trimester no, yɛni kɔ ɔmo ho paa. Ana afei nso mmɔfra, sɛ na mede nka kaeɛ no, under 5 no nso atwa sɛ ɔmo da ntontom buom na ɛbɔ ɔmo ho ban efiri ntiri yare no ho. Afei nso nyɛ ɔmo nko a, yɛne yɛ yɛnyini mpanyinfoɔ, aged ɛne obi biara must sleep under treated insecticide mosquito net na abɔ yɛn ho ban. Dɛm na tia mpo Richard kawa asɛmpa ama mi raho because ndɛ Ghana mi bɛbɛ fi biara na akyi adze a ɔkra yɛn fa yɛn ɔdze yɛ atofo na ano mo mama do because edu baabi a the last program bi a last year mo tu mo kɔ yɛ aka kyerɛ no abɛkɛ dɛ ahono a wɔboa yɛn ma yɛn nyɛ adze wɔba Ghana ha nkyɛn wɔyɛ ɔbɔ ho kɛse paa sen tɛn biara. Ɛnyɛ easy. Because yɛtaa yɛ gye paa, yɛhu dɛ wɔrekyɛ wɔgye wɔhyɛ line wɔgye ankasa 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 dze koro mpo a nkyɛn ɔbɛba mu dɛ menyim dɛ tìmɛmufo yɛtumi yɛ bɛyɛ dɛ sisi a yɛwɔregye a ɔfill form and you could see people filling the form. Ebi dɔm dɛ wɔtum ɔfill form paa, but how to use it no de na ɔde aka yɛ gaadi. Nti a ebi si ma mi na ebi mu ho dzin na maa dwene mu no na mɛ ntem ho ase because adze no de nkyɛn yɛn yɛ kɔ ɛmpɛn, you should not fill any form. And people don't know. Ɛlefeelfoɔ ɛfeelfoɔ da kor bɛn na wɔbɛkyɛ adze abɔkɔ akɛgye, da kor bɛn na wɔba arrest a wɔnyɛ ɔba bi. Ntsi yɛdu mpɛnpɛnso a ɔwɔ dɛ hɛn nyina yetum na yɛsesa ɔyɛ hɛn su na hɛn ban no na afei yetum yɛkɔ hɛn osiandɛ dɛ ma edzi nkan kae no, 1500 years a wohun ɔyɛ malaria up to now yɛda ho ara yetum yɛkõ malaria. Onua bi a ɔbae a no so obutu emirika ara ma ma na binom annkɔ edwuma wɔyɛ edwuma wɔ fie, ɔaba ɔaba abɛsen kɔ. Odu beebi dɛm dɛm term no so nna mbɔfo suro paa but etsii dei dze dɔm pii wonntum nnsuro. Bi koraa mpo ɔkɔ kɛ test na ɔyɛ positive a ɔse dɛ ama edur no dɛ wɔnom adze a mo honam gow me no munntum nnom na abowa bɛn da hɔ ara tse no mu na ɔda hɔ ara so otum na ɔdze nam otum ɔdze rokɔ. Rich yɛbɛsan aba ma yɛntu ntsir a amanfo hɔn comment a wɔsɛn no sɛn no no annyɛ no ntsɛm a wɔbɛka kyerɛ dɛ oh kyɛ ebisa question ma yɛnhwɛ dɛ in terms of transmission no. Ɛɛ, nyimpa na nyimpa botum agye, anaa dɛ abɔn, ɔkaa wo, ɔkaa wo, ɔkɛyɛ, ɔkɛyɛ a, botum ɔdze anantse obi ne nsa etum aka no dze, anaa through blood contact na bi botum ne nsa aka no dze. No, ɛnyɛ blood contact. Right. Ɛyɛ ɛɛ sɛnea meka no, anopheles mosquito no nkwa na ebetumi afa na ɔde atransmit ama obi. Okay. Afa firi hɔ, sɛnea mede nka kyerɛ mu sɛ ɛɛ yɛne nipa no, yɛne na yɛyɛ eh, reservoir for the plasmodium no aha but yɛn ankasa no unless sɛ anopheles mosquito no abɛfa saa blood no afiri mu na ɔde aprocess ama abɛyɛ eh, yɛfrɛ no sɛ eh, what do you call it, sporozoite no a meka sɛ eh, eh, ɛbɛtumi ayɛ the seed of eh, saa plasmodium no. Nti sɛ ntonto no ba na wɔnyɛ mu gye biara wɔamfa a Ano onntum na ɔnn spread biribiara. Yes, because deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔfa mogya no a, ɛna mogya no contain saa gametocyte no a meka no, ɛyɛ male and female plasmodium eh, seed no. Ɛno na ɔbɛtumi de agrow ɛwɔ ne mu because ɔno no ɔfeedi on blood na akɔ ne mu na ɔno no astarte ɔno nti blood no kɔ ne mu a na saa male and female no atumi ayɛ that they mate like ɔmo de ahyia mu na ɔmo awo ɛwɔ ne mu te sɛ ɛba. Te sɛ haa na a start process no ansa na abɛyɛ infectious na ɔtumi de abɛka ho. Anyɛ saa a ɔntumi mfa mbɛka ɛma nipa no yɛ dɛn ɛnya ntidi yareɛ no. Nti ɛmfiri meme hɔ ɛna aba wo hɔ as human being na mmom ɛmoa no ɛna anopheles mosquito no bɛtumi atransmit ama yɛ. That is the mode of transmission no. Ma yɛnhwɛ adze, ebi wɔ hɔ a egya, ɛna, na ɛba, hɔn nyina wɔbɔkɔ na wɔatest positive, that show dɛ kyerɛ ntontom wɔawe ayɛ nyinara. Mpakyɛ yi o. Eti ofiri ya na ɔde ama. Ah, eti yɛnhwɛ cycle yi a sisi a yɛtumi dze dɛm yi. Nti kyerɛ the process of ofie no bush nam no, ana ɔtum na ɔremove dɛm ara na ɔdze ba ebesi. Yes. Saa na process no te. Nti from the vector Plasmodium merozoite sporozoite na meka no then next to the human host na aba the liver liver I was talking about deɛ nti a meka sɛ wɔpɛ liver ne sɛ liver no produce proteins bi a they like it so they go there first so that they can survive nti wɔn na wɔkɔ tena na wɔdi that eh, hemat eh, hepatocyte cells no na wɔn de anyini within from eh, because one pɛ wura mu pɛ a they can produce thousands aha eti owura mu pɛ na wastate ɛna one thing about the liver ne sɛ liver has a lot of functions a ɛboa yɛn ɛyɛ detoxification of drugs it ɛdu eh, deamination of amino acid ɛsan so ɛyɛ eh, break down fat ɛsan store glucose uh, in the form of glycogen for us na aboa yɛn nti ɛyɛ ɛyɛ saa adwuma no a kyerɛ sɛ ɛdistracte wɔn activities no nti within 7 to 9 days they will exit into the blood na wɔn start to produce toxins. That time na wo check na wokɔ lab a wobɛtumi ahu the number of parasites a ɛwɔ nipadua no mu. Emi ehu sɛ oh parasite no ebi ɛyɛ plus two, plus three, plus four, and nowadays kora they count it by what they call it, numbers. Ebi wɔ thousands wei wei saa they can able to count it aha na wɔn hu. Eti from there no na aba blood stream sɛnea yɛkan no, then I process na saa continue saa na ayɛ nti saa na ɛteɛ. Ɛyɛ asɛm o. Ayi ha Richard akasakasa ama da biara. Eh, ahene taa yɛ kyima, ntaa yɛ ndufia ntɛm. Eh, mostly facility ma visit nyinaa no, sɛ mo bu nkɔmpo a mo hwɛ dɛ mostly is the malaria issues a mo tumi. Yes, it's true. Because he movement, bɔkɔ do beebi a beebi a ɛyɛ minister bi nam na ada asa, ɛnam beebi na adze beebi bɔkɔ kuduru no abɛyɛ na ɛdan na bɔkɔ ekinya dɛm hotel so bɔkɔ do hotel ntoto wɔ hɔ paa, basa bɛyɛ dɛ na abɔ fan kakra, fan so awɔ dze awɔ lɛ egye mu. Nti yɛhwɛ dɛm process yi nyinaa tum de bebisa a, da biara mɔkɔ hospital bi, ndze ama muhu dɛ moho dodow me ara a, me suspicion first ɔyɛ ɛɛ malaria na mokɔ a mekã a, ebi wɔ hɔ the last one mokɔe ɔɔ doctor malaria bi ayɛ. Nti nna ɔyɛ ɔyɛ mo mesɛ doctor yɛ sure, ɔkyerɛ ɔmo sɛ ɔmo n'ahen ebi enyim nti ɛɛ adatserfo na apɔmuden asɔyɛfo wɔyɛ hɔn afɛmdze. But edu mpɛnpɛnso aheankasa tsimimfo no, yɛbɛsesa hɛn su na hɛn ban. Ɔhɔ koraa na nka meba bɛka no kakra. Gyafo anka ɔno bisa dɛ, Nsu rotɔ paa? Hɛn su na hɛn ban a yenntum nsesa no, obotum ama dɛm etsidi yarba yi etum no akɔ sor paa? Mepa kyɛw, ɛyɛ nokorɛ paa. Sɛ sɛnea medi nka kae no, ɔn sɛ ɛɛ ntontom a ɛmo yɛ female anopheles mosquito no, yɛntumi nku wɔn nyinaa mfiri wiase. Ɛno nti na yɛanya saa ntontom buo yi a yɛda mu sɛnea ɛbɛyɛ bɛbɔ yɛn ho ban. But sɛ yɛma wo ntontom buo no anaasɛ wɔ bi na sɛ wonnda mu a, ɛyɛ likely sɛ ɛɛ ntontom no a ɔka a ɔma ntiridi yareɛ no bɛtumi abɛka wo na ɔde ama wo. Ɛno yɛ one. Number two, ɛɛ about yɛn mfikyire afu asɛm a na meka yi, sɛ afu yɛndɔ na yɛgya no saa a, ɛbɛ serve as a habitat, place a wɔn ba bɛtena na wɔn nso atumi de ama yɛ. Yɛ stagnant waters a ɛda da efie a meka sɛ ɛnyɛ dirty water, ɛyɛ clean water, ɛno na mmoa no wɔn start breedi bebree wɔ so. Na yɛ gutters, emu asisi, yɛto yɛ bɔɔla gu yɛ gutter mu na gutter no achoki. Etwoki pɛ, ɛkyerɛ sɛ nsuo no wɔ mu, mmoa no bɛ starte sɛ wɔn bɛyɛ dɛn, wɔn bɛ bleedi na afei ɛde ɛɛ mosquitoes no aba more na wɔn astarte abɛkeka yɛn na wɔn de ɔhaw no ɛyɛ dɛn ɛbrɛ yɛn. Afei nso yɛ behaviour change no, ɛtwa sɛ yɛhwɛ biribi about ɛkwan a yɛfa so yɛfa yɛn duro. Yɛfrɛ biribi treatment failure. Ɛɛ mpɛn bebree bebree kɔ hospital ne yɛma wɔn aduro a, na sɛ for the first day ɔfa malaria duro nko sɛ malaria duro na yɛ for 3 days. Eti ɔfa aduro no ɛnɛ na ɔkyena ɔfa na ne ho tɔ na na wagyae the rest no sɛ, "Oh, na meyɛ okay, memfa biem." Ɛhɛn, nti ɛba saa no pɛ, ɛba saa no a, ɛmmoa no sɛ parasite no sɛ bi a ɛyɛ thousands ɛna ɔfa first day, second day, ɛtumi clear bɛyɛ 500 a, the rest no ɛwɔ mu. Eti bohu sɛ with time no ɛsan so yɛ dɛn bɛma ne ho so back biem. Eti bi wɔ nom a ɔtaa kɔ hospital bebree kɔ a malaria because ebi a nnuro no ɔnfa nwie. Ɛno yɛ number one. Number two, obi wɔ nom nso a sɛnea ɔka biribi kakra bi a ɛho sɛ awɔden no koraa mpo ɛse malaria na wa start ɛfa malaria treatment. Enti ɛno nso so no bohu sɛ ɔbɛyɛ resistant to that particular drug no na afei deɛ afei ada a ɔbɛnya malaria no kɔ bɛfa koraa mpo no ɛntumi nyɛ dɛn ɛnyɛ adwuma yie ɛwɔ ne si ne mu. Enti saa nneɛma no nso tumi si. Ɛna ɛɛ yɛwɔ obi wɔ hɔ nso a ɛɛ ɔno nso so no ɛɛ ɔbɛstate atɔ ɛɛ aduro ɛwɔ ɛɛ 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 nkwankyɛn. Ɔn ɔnkyɛke, ɔntɛste nhwɛ sɛ malaria anaasɛ ɛnyɛ malaria. But the actual fact is etwa sɛ wo test na wohu sɛ ɛyɛ positive anaa negative because these symptoms no nyinaa no ebetumi asɛ yare bi because malaria ɛba with fever, saa na typhoid nso ɛba with fever. Na wohwɛ malaria ne symptoms no a, yɛwɔ ɛɛ probable signs kakra a ɛno no ɛstarte a yɛhu sɛ ɛyɛ sɛnea ɔka no, mo sɛ awɔde wo, wo ti paa wo, w'anum yɛ ɔnwono, ɛyɛ the first signs a yɛtaa hu. But as time goes on na yareɛ no wode tena fie anaasɛ ɛkɔ n'anim no, bohu sɛ wastarte sɛ ebi a ɛɛ ɛɛbɔ wa, ebi a ɛɛfe, ɛkɔ toilet gya wo nan taataa do, mepakyɛw wate m'ase a, ahaa, na wo shiver, ne saa nneɛma no nyinaa tumi ba mu. But sɛ wo starte sɛ wo yafunu yɛ wo ya na ɛkɔ toilet a, wobɛdwen sɛ ebi a ɛyɛ typhoid anaasɛ ebi a ɛyɛ diarrhea. Meanwhile no nso no, ebi a na process no a mmoa no starte no begin no woampay attention no nti ɛna ɛde wo aduru saa. But wokɔtɔ malaria duru a, wobɛfa malaria duru still na ɛɛ fɛ no sɛn, ɔhaw no yɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Nti ɛyɛ best sɛ yɛbɛ test, yɛbɛkɔ hospital na yɛakyɛke yɛ. Sɛ yɛkɔ hospital mpo na yɛhu sɛ ɛyɛ malaria anaasɛ ebia mpo no wonni sika a, it is best sɛ wonnim na wofa aduro biara na wode ayɛ dɛn, wode akɛ wo yareɛ. Nti I think sɛ yɛ test a ɛno bɛboa yɛn na yɛatumi ahu na yɛatumi abɔ yɛn ho ban. Richie, that shows that yɛba ɔyɛ self medication a ɔyɛ baba. Ɛn self medication nyɛ ade papa. Deɛ nti a ɛnyɛ ade papa ne sɛ most at times woba hospital a yɛyɛ eh, vitals, yɛ check wo weight, weight, bi wɔ kora mpo a onim ne weight, onim ne age. Yɛhwɛ nneɛma no nyinaa na yɛde factor ɛde aduro ɛde ɛma nipa, yɛhwɛ ne strength. Yɛhwɛ no age ne yɛde ka ho ne yɛtumi de ama wo aduro. Enti sɛ waa wo prescribe aduro maa wo sɛ wokɔtɔ aduro, oh meyare ma menkɔfa a, mekae sɛ there was time bi a maame bi ne ne ba baa yɛ facility. Na okuta AL no biara, malaria duro no, AL tablet no bi. Akwadaa a wadi mfeɛ 8 years o, 4 4 no, ɔma no four. Akwadaa a wadi mfeɛ 8 years, ne weight kura ndu bɛɛ 15 15 no, ɔma no four Four. Tablets. Na akwadaa no agogo, wayɛ mmerɛ bisa sɛ, "Ah, na maame, na wei yɛ?" Ɔsi obi na kyerɛ no sɛ ɔnkɔtɔ na ɔni nka nfama no. So nti yɛ abuse drugs na ebetumi nso aha yɛ system no aha sɛnea ni kaka ebetumi koraa nso ama ɔha bebree ɛde abrɛ yɛ nipadua no. Nti etwa sɛ yɛgyae self medication. At least you can contact your doctor. Menim sɛ wobɛwɔ wo doctor, wobɛfrɛ no, wobɛtumi ama wo correct prescription na wode akɔ ebi a pharmacy shop na akɔtɔ, ɛyɛ fine. But sɛdeɛ waa wobɛhyɛ wo ho na wakɔtɔ no deɛ, ɛno deɛ, it's not good. Yɛ advice sɛ obi bɛyɛ saa aha. Ɛyɛ asɛm o. Ndɔdze pii wɔ asɛm paa, ɔsɛn dɛ ɛbɛrɛ pii edu dze anamanfo taa tɔ, ɔtaa tɔ papapapapapa maa ɔtaa tɔ. Na mmom I boast myself dɛ mmala paa de mekɔ gyina hɔ yɛ pharmacy no, maka kyerɛ mepɛ tii di eduru na metu ma nom abere a menkyɛ se de lie lie, because sometimes you should have some record in terms of ɛwɔ health record. Because I decided I'm metaa kɔ mekɔ kɔ teaching hospital, ebi wɔ akɔ wobɔ ne din po a, the system doesn't appear, nothing, bibi ayɛ hɔ, because ɛkɔ na ɛbɔ me dzin kɛkɛ, wɔyɛ doctor book hɔ a, you see my information there. The same thing at this other hospital, the same thing teaching hospital. There is the three places normally ayɛ metaa mekɔ hɔ. Ɛna bɛɛ 2 years back, no, 4 years back so na mewɔ ɔyɛ Dwekwa, nti ano so na metaa kɔ ɔyɛ fɛ facility hɔ, ɔyɛ Frank. Yes, that's it. Time metaa kɔ no hɔ, meyɛ ne di nkɔmɔ na nti all these things, sometimes people think there it's not necessary, the informations are not necessary. Nti bi wɔ hɔ kɔ a doctor bibi sɛw anaa any senior personnel bi a ɔyɛ no nkɔmɔ no, ɔhyɛ ase dɛ brɛ na people lie, lying in terms of giving information. So ɔyɛ bad ana ɔyɛ? Ɛyɛ bad, misinformation ɔyɛ bad. But you see, health education is the first treatment for any other condition bi anaasɛ any other case biara, because people must know their what is happening to them. They must know the disease or whatever they are going through first. Ɛno no bɛtumi inform nipa no mmerɛ ho sɛ, "Oh, okay, ɛyɛ adeɛ wei ne adeɛ wei na meyɛɛyɛ," anaasɛ adeɛ wei de wei na woyɛ a ɛma woyare. Eti ɛno no ma no ahodasoɔ na watumi ayɛ den atu anamɔ yie sɛnɛ ɛbɛyɛ adakye bi no ɔnyare. Nti the first treatment ɛyɛ health education. But information no, ɛno no ɛho hia. Sɛnea wɔka no, last time bi mi sɛ mi busa question bi gyina OPD, busa question sɛ kwan bɛɛ so ana yɛtumi fa so nya malaria. Obi si wodi anwa bebree a, obɛnya malaria. Obi si ne ba nante ewia so bebree, onya malaria. So wotie questions that people are bringing out, tell me say ebi mu nti ase no ebi wɔ fam. Nti na I think sɛ informations no, ebiara na ɛyɛ ma no wɔ Coastal TV sɛnea ɛbɛyɛ a adɔfoɔ bɛti na mo nso aka kyerɛ mu nua. Na mmom sɛ wopɛ information biara, wo contact health personnel biara na obetumi ama wo details kakra ɛwɔ ho dan sɛ waa wobɛtumi ate bi afiri obi hɔ. But san so find it out. Wote firi mi hɔ nom a, san so contact different person and find out, so you get the actual nokorɛ na ɛwɔ ɛfɛ ne sɛn yareɛ no ho, so that obetumi aboa wo ama watumi ahwɛ ho so yie. Rosi, mɛnhwɛ dɛ maabagye ɔyɛ TD yareba eduri malaria maabagye, but mo kɔ fia mo nom yi, maasɛ mehu symptoms bi ɔwɔ mu dɛ edu beebi a wura ɛbɛyɛ week kakra na ɛbɛyɛ dɛ, but ahe de yɛnum yɛtumi na ɛdze nam yɛkɔ adwuma ɛhɛn, because mo nom TD ɛbɛn mo eduri mo kara mo da mo nom yia dame wo de bi adzidzi yie ansa na etum ano ansa na wotum anom. Nti mo wia na de na ne dza yɛ nanto nsesa foforɔ so bi ba. Can I come back to the facility? Excellent. Ɔwɔ dɛ mo to ɛna mo nom hia mo. Excellent. Atwa sɛ ɔba. Deɛ nti a meka ne sɛ people can report case bi te sɛ bi a malaria ɛwɔ hospital a few days ago, afterwards no, obetumi asan so anya any other condition. Mipakyɛw at ha nti one thing is sɛ yare no aba pɛ, immune system no abreak it down. Nti any other opportunistic ɛyi biara bɛtumi ayɛ den aset in. Nti sɛ wofa aduro no mpo na sɛ biribi foforɔ kɔ so nipadua no ma, report it. Sometimes people are not Eh, sorry, people are allergic to even that particular drug nankasa. Ɛno nso bɛtumi ahappen. Aha, anaasɛ mpo no, doctor no de ɔtwerɛ aduro no kama ma wo, but ɛduru dispensary no, deɛ ɔyi aduro no, wantumi anhwɛ weight no yie amfa amma wo, nti ebi a weight no, wo weight no koraa so sene aduro no a wofa no, anaa wo age no mpo no ne aduro no yɛ dɛn, ɛmmakye. Eti ɛno nso no, wode ba a, ɛboa ma yɛtumi nya further ɛyi ne yɛtumi hu sɛ, oh, okay, then Eh, yɛ no sei anaasɛ yɛnsesa duro no nyɛ sei. Doctors wɔ terms bi but sɛ mɛtumi akae a, yɛn sɛ yɛfrɛ no sɛ trailing no sɛ dɛbɛ adeɛ that's why they use it. Nti wokɔ big eh, hospitals na te sɛ Interbetin a ɛyɛ teaching hospital no a, yɛwɔ cases a wɔda hɔ a doctors hwɛ wɔn, wɔkɔ rounds hwɛ wɔn. Nti wɔn sɛ ɛna ɔba a, ɔbɛ visit na na ɔhwɛ no, ɔbisa no questions. Maame ɛte sɛn, ho te sɛn, ɔ examine na na ɔhwɛ a ɔhu sɛ okay, aduro wei ɛmmoa maame no nti let me change it na menfa aduro wei ɛdɛ ma no. Nti bohu sɛ periodically no wɔn ba rounds na wɔn abɛsesa nnuro no bi afiri mu na wɔn de ama nipa no. Saa na ɛbɛboa ma yɛhu how yɛbɛtumi atrace nipa no ne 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 impro ɛɛ ne improvement ɛwɔ ne yareɛ no ho. Mepakyɛw I think sɛ ɛyɛ good sɛ wo wohu biribi a wobɛtu w'anamɔn aba ɛɛ hospital na wode abɛ find out. Okay let's see this also ɛɛ wɔama matsie de edur. Moronom, na anapa ɔwɔ dɛ mofa ebien. Anapa mefa enur no, ɔwɔ dɛ certain hours mesan mefa. Menntum mannfa. Anaa dɛ anapa dze miyi fir ntsi ɔkɛyɛ me, motum dze abɔ mu na maaba no par ntsi. Mepakyɛw dabi, mepakyɛw dabi, yɛnnyɛ no saa. Yɛnnyɛ no saa. Sɛnea medi nka kae no, ɔn sɛ aduro no, yɛde weight no na yɛde acalculate ɛyɛ biribiara. Yɛmpɛ sɛ wobɛyɛ no overdose, ɛna yɛmpɛ sɛ wobɛyɛ wobɛmesi bi nso. Sɛ ɛmmesi a, no problem, you can continue. Wobɛfa no sɛnea yɛakyerɛ wo no ara, ɛnni kwan sɛ wofa toa so. Ɛɛ, once a womfa mmom anaa womfa no overdose no deɛ na wofa toa so a, ɛnyɛ hwee. Though woamesi bi deɛ, but you can still continue na woarecover from the one a woantumi amfa no. Enti I think sɛ yɛnka mmom, na mmom yɛfa no sɛnea doctors no ayɛ dɛn, aprescribe no ama wo no ankasa. Nti Nkramofoɔ yi, wo na yɛnyɛ yɛn ho nka mmom. Nti mma yɛn w'adwene dɛ Anom ntsi adze reka ho na afei etum na ayɛ ahwɛ na afei etum na akɔ. Nkɔmbɔ dze yɛkɔ do yedzi yenntum yenndzi ne nyina na mbom yɛpɛ dɛ yɛkɔhwɛ efi ahorow a wɔaba ɔyɛ hɛn man yi mu. Finimfin mantɔw mu nsu a ɔtɔ yi, efi ahorow a wotum wɔaba, Nkran mantɔw mu dza wotum na wɔaba. Hɛn gua yi ha ara, Kɛfinimfin mantɔw mu dze ano so, nntsim hɛn gua yi ha ara. Efi ahorow a wobotum aba na nsu ahorow ataatae mbeambea ahorow pii. Kaar kwan do dze, cars refa do ara ntsi ɔbɛsa na ma ɔwɔ hɛn gutters mu ndɛ. Are we ready dɛ Nyankopɔn boa ma ɔlɔ afei dze beebi a mudur ara nye ntsi mbɔbɔ ewia nkae na wɔaka ayɛ ready dɛ yebotum yɛ bi tse anaa? Sɛ aban ɔdze n'enyiwa kyerɛ kɛse no mu a, nkae a wɔaka no no anso ebɛyɛ ho dɛn? Sɛ na tsemamufo dza yetum ayɛ ara nye dɛ edze amanyɛsɛm ayɛ biribiara wɔ Ghana ha. That's why ama yɛbrɛ paa. But nea ɔtse agua yi do yi, aber no nua wɔ hɔ no no, ɔmmfa no ho. Aber a ne party wɔ hɔ no no, haa, nna no no ɔyɛ edwuma. Ntsi ayɛ no bi, no so reyɛ wo bi. Ana na edze tse Ghana mma mu. Ntsi ɔama adze bi saa na kyerɛ dɛ ɔka hɛn ankasa ankasa. Ebi so ɔretse dzendzenndzen nyina, ɔrepam amamfo, bi so wɔ mu tu wura no gu mu. Yes. Ei! Adɛn ntsi ebi na yeetwa egu do no? Yɛnhwɛ dɛm if nsu a abatɛe nnadzemba hɔ, hɔn dan, bedroom, beebiara nsu etum aba hɔ. Kwan a nsu yi bɛfa do etum akɔ. Hɛn mampanyin no bɛkasae kyerɛɛ dɛ nsu yi odu beebi na ɔtɔ pinnyɛn dɛm a, ɔnnwo nnwie na fofor so aasan aba the following year. That shows that we have a lot of yɛwɔ edwuma pii yetum yɛ but dɛm nsu yi dɛbɛn no na obotum ɔbɔkɔ. Sɛ ɔkɔ koraa mpo a, ebi sena na yetumi yɛ. Ɛka w'aba o! W'aba no dɛm ma ɔyɛ Ghana hɛn sikasɛm so so ɔbɛsesa. Sika no ara mpo ɛɛ, wo lɔn so ɛhɛn. Hwɛ nsu a wɔagye kurow yi afa. Wonntum nnda, won no movement. Binom rutu kwan bɔ akwan do. Ɔda beebi a aborɔsan no ara mpo a ereka hyɛ sor. Maso mpo ayɛ musuro o. Because nsu no na ɔwɔ famu no, sɛ wo dan no na ɔyɛ strong a, ɔdze ɔdze asɛm fofor ba. Ntsi fi aba, nsu aba kyɛe beebiara, nsu aba kyɛe beebiara, beebiara, from UCC abra Ayifua, dɛm ara nna yɛ Cape Coast hɛn dze, na yɛkɔ Nkran a, firi Nkran ara dze ba Wini ba Kasoa na no nkwaado, oh, ne nyinaa ayɛ ma. Nkran kurom hɔ noara wonnya beebi mmfa hɔn nan nnsi. How? Efi. Look at all this cars wotum na nsu abɛtaataa mu abɛbɛ wotu no edziban no nothing biribiara tum nkɔ. Adze ɔyɛ me yaw ara yi so mpo dɛ bi nsu ma ɔayɛ dɛn na ɔdze kaar no mu ɔdze moto no mu na moto no nsu no egyir no ma ɔdze no aka ho ɔdze no kɔ and dɔm a wotum woewu no so dɔɔso so what is happening abadze na yetum yɛyɛ ame a merekasa maa no dzendzenndzen mowɔ asɛm bɔ no pɔ wo so etum retsie wo so wɔ asɛm bɔ no pɔ yedu mpɛmpɛnso a ɔwɔ dɛ hɛn nyinaa yetum yɛboa binom ayɛ hɔn adwen dɛ woda koko do ntsi they doesn't care ma obesi biara ɔmmfa hɔnho Ntsi dɛm nsu nyina dɛbɛn do na ɔbɔkɔ? But edze dɛm colours yi ara rekyerɛ Richard na yehun dɛ ɔka biribi dɛ enuanom a wɔbɛkyekyɛ hɛn tsir do yarba yi, wɔpɛ nsu a ɔyɛ fine. Ntsi dɛm nsu a ɔayɛ fi no so odu beebi a ɔgye na ɔbɛba ebisisi mu, anaadɛ fi no dze nna kyerɛ wɔmmpɛ koraa. Hɛn mampanyin na ogu do a ɔdze wimuhɛn na bambɔfo wɔ hɛn enam no no. Ntsi Nkran so sɛ ɔdɔ na lagunos whatever ne nyinaa adze no sɛ ɔayɛ ma nsu no nnkɔ biom. Ntsi sisi a sɛ dɛm nsu yi mpo sɛ yɛka dɛ yɛretwe efi Nkran kurom a hwan aretwe no edze egugu he? Ɛhɛn ɛretwe dɛm nsu yi edze egugu he? Ɛn ɛne da engineer a ɔba ha ne nansa yɛretwe nkɔmbɔ no na sɛ dɛ yɛatar hɛn beebiara wɔ hɛn compound yesi hɛn dan a yɛatar beebiara ntsi nsu no gu do ara na ɔrokɔ nsu no gu do ara na ɔtum ɔrokɔ. Ntsi yɛmbɔ mbɔdzen dɛ ewɔ asɛm ebɔ no pɔw paa. Wankasa ayɛ one person wo fie abadze na etum ereyɛ. W'asaase a ennkesi dan wɔ do no do efuw, ɔmmfa wo ho. Sisi nsu mpo atɔ yi, you will never go there. You will think dɛ bi a ebesi ne dan wɔ hɔ ntsi naaso ɔnndɔ wo. But onua a ebi n'asaase bɛn ɔnnyɛ hwee because ɔson beebi mu atse na ɔson ɔso so tse asaase no ho ntsi fa yɛ w'edwuma dɔ ɔnnyɛ hwee because yarba ba a ɔbɛkan wo sen ano beebi a ɔtum ɔwɔ but ɔwɔ dɛ hɛn nyinaa yɛbɔ mbɔdzen na efie yetum yɛhyɛ ne nsew. Richie, efi aba, nsu aba. Ɛtsetse dɛm nsu nyinaa no eh, mosquito wɔmmpɛ ma wɔpɛ ma no ho agye ntsi yennya high risk of getting malaria wɔ ɔyɛ hɛn kurom ana? Still na yɛbɛtumi anya. Okay. Eh, sɛnea wokaeɛ no, because nsuo no ɛyɛ ebi a anwea na abɛfra na ayɛ saa, but ɛbɛ settle. Ɛsettle a, they have the place a wɔbɛtumi akɔ settle on the water no surfaces na wɔn astart abreedi. Nti eh, it's not sɛ nsuo no nyinaa ayɛ fi no nti, yɛwɔ baabi baabi bebree a nsuo no koraa mpo n'ani da hɔ kama a ɛtaa hɔ nom, ɛyɛ fikyiri ɛtaa hɔ. Ɛno nso yɛ eh, possibility ne sɛ ɛm eh, Anopheles mosquito no bɛtumi asɛte wɔn nti na wɔn abredi na wɔn atumi abɛkae ama yɛn. Nti yɛmma yɛnhwɛ sɛ nsuo no yɛ fi, ɛno nti no yɛnnya malaria cases. Ɛyɛ possible sɛ yɛbɛtumi anya malaria cases a ɛwɔ ɛberɛ a nsuo tɔ bebree. Ɛna afei nso ɛɛ mempɛ sɛ nka mede ada yi bɛka ho but mmerɛ nsuo tɔ no twa sɛ yɛyɛ careful paa bebree. Yɛhwɛ malaria no ne yɛhwɛ ada uh, disease especially the typhoid yeah. and the cholera cases. We are saying it because this uh, cholera cases, for instance, um, this uh, uh, organism that cause cholera, if any Vibrio cholerae, that organism, uh, they, they, they love or they, they, they like the presence of oxygen okay. and water. Nti the moment uh, there is a lot of water, ɛtaa baabi a efi kakra aba hɔ biara no, they also get the opportunity a wɔbɛtumi ayɛ dɛn ama ebinom akɔsa afiri hɔnom, akɔfa afiri hɔnom anaasɛ obi akɔnom bi anaa ɔne wakɔfa bi na watumi yɛ dɛn ɛde aba na abɛyɛ ɔhaw kɛseɛ. Ɛna ta ɛɛ diarrhea cases nso atwa sɛ yɛyɛ careful because ɛɛ the same water sources na nkurɔfoɔ no ɛfa nsuo firi hɔ de noa aduane anaasɛ de yɛ biribi no nyinaa no ɛɛ ebɛtumi afa saa ɛfɛ ne sɛ mmoa no bi afiri hɔ na atumi de ɔhaw aba. Enti yɛtwa sɛ yɛyɛ careful na yɛhwɛ yɛn ho yie wɔ saa season yi wɔ yɛwɔ mu yi, ɛyɛ nsutɔ bere yi. Na ne titiriw no malaria no yɛka ho asɛm no, yɛnhwɛ yɛn ho yie because ɛyɛ deadly, ahaa, ɛyɛ life threaten, enti yɛnhwɛ yɛn ho so yie paa. Agya Benjamin ahaa asɔre hwɛ no Kojo Benjamin a ɛda ase dɛ ahwɛ yi dɛm ara so na onua Aboa Richmond Aboakye uh, Aboagye Richmond uh, Ɔse Ghanafo binom se ɔyɛ Nyankopɔn a ana ɔmo nso atum atɔ pii nsakyera nyɛ ahe bia nyɛ ahe na yɛayɛ eh Aboagye eda ase pii beebi a ehwɛ yi Nyame nhyira wo na mmom wo nsa ka link na wo so etum asɛn ama bi ma bi so etum ahwɛ dza ɔtum ɔkɔ do wo so botum na yɛnsɔre yi adze wɔ dza etum aba na Aboagye bi ahefa na ɛrehwɛ he ɔwɔ nkyɛkyɛ tum dze ka ho ma mama wo fans dɛ wo kurom hɔ nsu tum tse dɛn ndzɛmba tum tse dɛn Ntsi yɛnsoɛr na mbom MC a wɔmboa hɛn na whether we can get some people a wogudo send message bi so botum na wɔafrɛ na yɛahwɛ ɔyɛ eh n'area what is going on because even koraa no no nsu yi sɛ wɔayɛ dɛm yi beebiara. Nsu no bi akɔ hɔ. Ɛɛ yɛkɔ ɔyɛ facility, health facility bi wɔ hɔ a, ahɔn a wɔyɛ adwuma wɔ hɔ no, wɔn dɔɔso, but nsu no ba hɔ, ahɔn nkotsee na wotum yɛ adwuma. Tsemanmufo wɔn ba dɛ o, yɛnkɔ boa na hɛn nyinaa hɛn asɔ ya na yɛntum ne yɛnsiesie hɔ. Ntsi hɛn nyinaa yɛmbɔ mbɔdzen. Ntsi botum na wo so afrɛ, ɔyɛ 0508, 0508 206 846, 0508 206 846. Sɛ epɛ dɛ efrɛ a, botum na afrɛ dɛ yehu dza ɔtum na ɔrokɔ do na afei etum na aboa. Richard, bi ne dze nye dɛ, ɔsɛ ekɔ hospital a, dza ɔbodu beebi ma bi n'enyiwa nngye ho ara nye dɛ, some of the workers they lack communication skills. Mara bi wɔdze bi ayɛ me twice because mabɔ ɔyɛ beebi ebiasa a motum na metaa kɔ, but mostly ne nyinaa is the government hospital pra what they, facilities ana dɛm ndzɛmba ɔtum kɔ do. The big one a ɔno ɔtum si akyɛ paa a wotum yɛ exchange of pregnant woman n'edur na wɔdze ma ɔyɛ mo small girl. Nti I like asking more questions. Mokɔ hospital a, I will sat down quietly, but mo hu dɛ ndzɛmba bi wɔ hɔ ne de yie a na mepɛ dɛ mebisa. It's happening on at the baby hospital na meka sɛ, ah, pharmacy no, dɛm time na you don't have this system a kɔ na tua do. We are using folders. Sɛ bi a wɔde wo folder ama ɛkɔ a wagye etum de bɛgye etu na wɔkyekye guo pii nyɛ ɛm sɛ, ah, papa mu tum sɛ taa sɛ sɛ waka biribi akyɛr mo bɔ ne dzin m sɛ, ah, osi osi the way agyegye folder esi gu yi ahwɛ de yɛ a ababɔ m ɛbɛn mesi nti ma ɔnkita. Keep quiet, sit down, sit down, sit down, keep quiet. Ah, then I sat down quietly. Dɛm na lucky for me, dɛm time na meba no, ɔwɔ sɛ class three or class one o. Medze aduru me nhyɛ no sukuu atam, medze no fi hɔ no na ɔsɛ da mpɛrɛ mu kɔ sukuu hɔ asa na ne ho no nya no fine. Nti na mesrɛ, okay, na eduru yi so a wɔde kɔtɔ da mo no mo pono sukuu ba na medze no kɔ sukuu. Medze no kɔ sukuu, mo kɔ edwuma, mo kyɛre bɛbɛn na ɛhɛ pharmacy no kyima rehwehwɛ m. Wɔakyima ma wɔabɔ 6 p.m. sɛ na meme bɛ fie na no lɔka na he is using my height, nti ɔyɛ a kyerɛkyerɛ ma, oh, Omara, oh, mo yɛ adwuma wɔ radio do na na bi abɔ mo yɛ adwuma wɔ yɛsɛ, oh, ɔtaa dɛm ɔkyi mo community no brɛ paa mɛbɛn no wɔabrɛ papaapa na mohwɛ no yɛ me dzin na mobɔ ne dzin na mo sɛ, ah, because I know him very well, ɛna mobɔ ne dzin sɛ aba asɛm aba mebɛn ma abɛsɛ biribi aso no maa mo pɔtɔ, and he started begging me dɛ mefrɛ duro no mbra. Maame na ɔyɛ me gye exchange. This message I never forget, because beebi a mokɔ biara yɛ facility pro bi a meka dɛm asɛm yi. Maame no de edu no kɔ pra so pinfo no, ɔde mmɔfra mu no edu na ɔyɛ afraba no mu no ana ɔde no de kɔ pra so because o transfer ndɛ ɔmbra de kɔ pra so. Nti ɔbɛgye me dze na me so obɛsɛ me dze ama me sɛ mebɛ na ɔno mi ɔkɔ sukuu nti maa na waba nti mefa ama no so ɔgye na ɔpɔ me kyɛwaa. Ano dɛ nkyɛn a okosi nurses engaging patient a ɔrebrɛ, the same time talking on phone, and ebi nso etumi esi nkakyerɛ, ah, can't you put the phone down and communicate with us after that? Na etumi kakyerɛ no and ibuhu dɛ n'enyim ayɛ basaa kakyerɛ ɛpɛ dɛ ɛkasa bi. Nti the first one mo report mo kɔ doctor mo kɛkyerɛ no dɛ ɔnye ne nkasa abɛn. The next time no nyim bi a waba hospital hɔ, and the last one mo kɔ yɛ no, she did the same, on phone talking. Ɛbɔ na eti asɛm nso a asɛm no nye edwuma na ɔreyɛ no nkɔ do. So Richard, why they lack communication or they don't understand what they are doing? In fact, it's no dɔɔso bebree, but kakra mɛka ne sɛ ɔn sɛ ne nyinaa yɛ behaviour. Wei yɛ adeɛ baako a de biara no yɛka ɛwɔ yɛ health sector no, yɛ advice yɛ nurses ne workers ɛwɔ sɛ yɛn yɛ adwuma ne sɛ obi amma a ne yɛ ahwɛ no a, mfasoɔ bɛ na ɛwɔ yɛ so as health workers? Ɛno nti no etwa sɛ yɛnya abotire na ɔyɛ patient na ɔba no ɔde problems bebree na ɛba. Even though ɔnya abotire deɛ, but etwa sɛ yɛn mom yɛnya abotire na yɛtumi de hyia no na yɛnya kasadɛ ebi ka kyerɛ wɔn sɛnea ɛbɛyɛ wɔn akoma bɛtɔ wɔn yam. Nti ɛyɛ adeɛ a wokɔ facility bebree a wɔn head of department na anaasɛ bi a superintendent wɔ hɔ nom anaasɛ in charges wɔn wɔ no, they are doing they are working on it. a wɔn ne client wɔn ne staffs ɛkasa bebree ɛfa ho, because we have patient right. You call it friend patient charter. Nti you have the right to refuse your drugs, you have the right to ask questions about your drugs, ɛne nneɛma bebree. Nti deɛ mɛtumi aka nso bio aka wɔn ne sɛ, obi a ɔbɛkɔ hospital biara anaasɛ ɔbɛkɔ ayaresabea biara no, busa questions. You have the right to ask questions, nti ask your question. Deɛ wɔn ti ase bi abusa, ɛno no bɛboa ma nurses no kora ehu sɛ woyɛ very smart, because sɛ wɔn busa question no biribiara na wofolo a, ɛbɛyɛ nneɛma bebree. Sɛnea waduro yi a wɔka ho asɛm yi, sɛ nka initially maame na ɔde maa no kɔka sɛ, ah, na mmaa pɛtɛ aduro wei, ɛde adwuma na ɛyɛ a, anka ɔbɛsa abɛhwɛ aduro no back abisa, ee, aduro no ebi anyɛ no a aha. But ebi a yɛmusa questions bebree wɔ ho no, etumi de ɔhaw bebree ba. Nti yɛmusa questions about yɛkɔ hospital, yɛmusa biribi a bibisa bia no, the nurse anaasɛ worker na ɔwɔ no have the right to answer aha in a polite way, sɛnɛ ɛbɛyɛ a ɛde abo ɛde abotire ɛbɛba na ɛmfa ntɔkwa bebree. Na afei nso mmea me nuanom nurses no nso deɛ, sɛ meka no, yɛgu so yɛ na ɔmo kasa. Ebi yɛ suban ɔn sɛ suban bi a wɔ nipa mu biara no, ɔyɛ dan a ɛda no adi wɔ baabi. Nti yɛsɛ sɛ yɛn nso yɛnsesa yɛ suban, yɛni patient ɛnyɛ te sɛ enua. Sɛbi onipa na ɔba no, sɛ yɛwɔ nua a te sɛ wo nua no firi yɛfunu baako mu a, sɛ abɛsi bi atreat no the same way, ɛna atwa sɛ wotreat ɔno na ɔba no nso as wo nua. Na nyam adwuma wei na yɛyɛ no as workers no, ɛyɛ Nyame adwuma. Very well. Health workers, ɛyɛ Nyame adwuma na yɛyɛ no. Nti atwa sɛ yɛte ase sɛ yɛnya abotire ɛma yɛ patient, ɛma client bi a ɔbɛba facility obiara no, yɛnya kasadɛ. Nti yɛyɛ ho adwuma, nti yɛgu so a yɛyɛ emi yɛ sure sɛ bebree bɛsesa. Dàmú na Richard ɔtí mo reka biribi ɛbɛsesa ɛbɛfɛ dɛm akɔ ngye do na yɛabɔ ɔyɛ adatefo bi ho aba do. Yɛyi saa so wɔ ɔyɛ CCTU ɛmsɛ CCTH, that's Cape Coast Teaching Hospital, Dr Deborah Adote dɔk, beebi a wɔ biara no pɛ, yɛtum yɛkyia wo ankasa ankasa wɔ dwumadzi no a wɔ. Dr Sophia Yusuf no so ɔwɔ Teaching Hospital. Dɔk, yɛkyia wɔ ayɛ anɔpɛ wɔ dwumadzi no a ɛtum areyɛ na adze boa nnazemba a wɔwɔ ɔyɛ ɔman Ghana na wɔabotɛrsie. Always you see a smiles on their faces a wotum na wɔnye wɔn dzi nkɔmmɔ, ɛrebɔ wɔn amandze, etum na ɛdze kyerɛ wɔn. Nti yɛnye wɔn sɔ dwumadzi no a wɔretum no wɔyɛ. Yɛkɔ do yɛ abɔ mpaa ɛtum na ama hɔn dɛ ho dwumadzi biara ɔntum na ɔnkɔ yie. Dɛm asɔ Dr Eric Kofi Njedu, the CEO of ɔyɛ Cape Coast Teaching Hospital. Doc, yihyɛ yɛ atwere yɛme nhyɛ papaapa wɔwɔ aso dwumadzi no a ɛtum no ɛreyɛ. Dr Jojo Kobna, Deputy Regional Director. Doc, anɔpɛ bibiara biara yɛtum yɛkyia wo, yɛme nhyɛ papaapa wɔwɔ aso mboa na anomoto a ɛtum no ɛboa da biara apɛ dɛ nsesa pii ɔtum no ɔba. Nti yɛn nyinaa yɛmmɔ mmɔden yɛntum yɛnhyɛ ne so dɛ the love of whatever we are doing no, ɔwɔ dɛ hɛn yi ɔtum no ɔgye na yɛboa na nsesa pii tum no aba. Ɔsɛ na Ghana ɔyɛ temamufo no, yɛrebrɛ paa wɔ nneɛma bi ho, but ɔbɛka dɛ health personnel sɛ wɔyɛ hɔn afɛmdze edu mpɛmpɛnso a ɛnso a wɔde etumi yɛ hɛn afɛmdze because nneɛma bi wɔ hɔ a wɔbɛka, we think dɛ it's not necessary, but ebudu beebi no na wɔayɛ dɛ ɔmfa hɛn ho, ɔmfa hɛn ho. But mpanyinfo so a wɔsɛ dɛ sɛ edua ɔmfa ho ho eburow a, daakye nyaasam wɔ bea a ɛnsɛ dɛ ɛkɔ. Nti edua ɔmfa ho, amememfa o, amememfa o, dako ne dua no ebu eku bi aba ne dɛm edua ho a na odua yi abɛn sɛ wɔambɔ ho ban, abɛn sɛ wɔanhwɛ dɛm. Yɛn nyinaa yɛnyim mmerɛ bi na dua kɛse bi paa si ɔyɛ Peedu community ekurom. Yɛdua ɔmfa ho eburow no, dua no bui bɔ dɔm see gyapadze, but dɛm time no na ebiara soro edua no wosoro ɔyɛ bosom, nti biara nkasa ho. But at the time a dua no bui ko bi see gyapadze no, yɛbutwitwa dɛm dua no hia afi hɔ. Dɛm time no, bosom no wɔ he? So sometimes mama yɛn dua ɔyɛ dua a ɔmfa mo ho dua na daakye so yɛn nyi asɛm. Nti ɛma mmɔden dɛ healthfoɔ yɛ hɔn afɛmdze. Onua a waba ahoma no do, hello. Right, 0508 206 846, 0508 2. Hello. Hello, good morning. Good morning, sir. Mepatwa apɔ mɛ. Mpatwa mo wae. Mepatwa ɔfa ɔdan na ɛkɛsɛ fii. Ɔfam teacher Kɔbɛsa, mekasa fi Enyin Abaasa. Enyin Abaasa. Iyo. Nyame nhyɛ papaapa. Papa, yɛn kasa. Hello? Hello? Oh, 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 oh. Ne line kaati, kaati, kaati. Mepatwa sane frɛ biom eh, w'ahoma no ato kɔ mu hwɛ a ɔyɛ de zeal ahorow a keka ɔde ba kyerɛ a wɔ asɛm bisa papaapa wɔ asɛm ka enti eh, w'aso kɔre no tra 0508 0508 206 846 05 hello. Hello. Ah, ɛyɛ no abaasa na yɛabɛbie mi bi a. Eyo, eh, ɛyɛ ayɛ so kɔe. Yɛn kasa, yɛn kasa, yɛn kasa. Eyo, mpɔtɔ yɛ ma kan, me fɛ yɛ abaasa ɛna ɛɛ me yɛ me yɛ, me ba ntabɛtu. Me ba ɛɛ mo health insurance wɔgye ɔmo mo seat. Bibia computer wɔ yɛ aa ne kodu ɛɛ doctor hɔ. Ɛbɛka kyerɛ wo adwuma no nso nkɔ pharmacy. Mudu hɔ a, nipa pharmacy aka kyerɛ me dɛ network nyɛ adwuma nti adwuma bi mfa mma me. Ah, network nyɛ adwuma dɛn? Mɛbɛn computer nko sɛ wɔda yɛ ara ka gu doctor enyim. Doctor no ma adwuma mfa nkɔgye wɔ pharmacy. Maame no a ɔbesia, ɔka kyerɛ me dɛ eh, that nature network nyɛ adwuma nti aduru kyɛ mokɔ outside mokɔtɔ. Papa, mannsaa saa da. Mo insurance wɔnye mo case yi so wɔma me seat. Doctor na me dɛ hɔ a wɔkyerɛ me dɛ kɔpitsi a na ho a wɔabɔ dzin ho wɔabɔ dzin na ekɔpue doctor n'enyim. Wohu a wɔma me na doctor ma me seat dɛ menkɛgye edur ɛ wɔse network nnyɛ edwuma ntsi edwuma fa ma me. Metse ase papa. Ɔber a mewɔ so ho adze sɛ wɔyɛ mokɔ Ntabɛt no hɔ wɔwɔ drugstore bi wɔ asoɔ Okay. na edur no mokɔtɔ about 3 million. Dabi, 300, excuse me. Wɔn wɔn internet ayɛ adwuma wɔ doctor na kosua ba tɛbɛt rara nti adwuma sa nka. Hwan ne nyɛ mpɛ mo wɔ bɛtɛ adwuma yɛ nyɛ asɛm. Nna ne kan sɛ mo se mo so kyerɛ dɛ sɛ mo wɔ ɔba dɛm a. Yo, ɔpɛn yɛda ase, yɛbɛdzi nkɔmmɔ, yɛda ase. Yɛda ase, ka kyerɛ wo nua so dɛ ɔno aso mfrɛ bi na Nyame so nhyira wo paapaa efi afrɛ afie ɛnyɛ n'abasa. Nnyɛ n'abasa, Nyankopɔn nhyira wo papaapa dɛ etum na efrɛ hɛn na hɛn enyiwa so sɔ dɛ dabiara etum na ehwɛ Ɔyɛ TV. Ntsi asɛm yi dze ano no no Doctor Jojo Kobina bi so abɔ ano a ɛbɛtse ba seseiara dze yɛmmpɛ dɛ bi yɛ ano seseiara na yɛdze ɔyɛ Doctor Eric Kofi Ndzedu the Teaching Hospital CEO na so ɔbɛpɛ sɛ ɔabɔ ano. Dɛ papa no ɔse dɛ network nnyɛ edwuma na ɔrekyerɛ dɛ fitsi anapa ɔbɛn nyina ɔabɔ ne dzin wɔ network na ɔnnyɛ edwuma no mu ara okodu beebi a ɔkɛgye edur. Ntsi why dɛ ɔkɛgye edur noara no ana dze network yɛ edwuma? Ɔtse ase ɔnnyɛ yie da. Na akɔdaaba ɔabɔbɔ ne sika ano naaso ɔyɛ awerɛhosɛm ara na edur no ɔkɔtɔ kyerɛ ndɛ Ghana. Sɛ kyerɛ ndɛ Ghana o, sɛ tsetse Ghana o, ne nyinaa ɔabɔ bu ne sika no pɛpɛɛpɛ. Onyim dɛ okitsa ɔyɛ health insurance ntsi ɔtum na ɔcover edur no, da biara ɔtum ba. Why dɛ ndɛ nkotsee ɔyɛ network nnyɛ edwuma? Yɛbɛseserɛ, I don't think dɛ the network should be an excuse wɔ bi a wɔreba abɛgye edur. Richard Richard bɛkyerɛkyerɛ mu dze but ɔreba no mɛboa no ma matsew afamu. Ehu a? Because yehwɛ ɔyɛ hɛ Ghana hɛ eh, what do you call it, health insurance fo a hɛn dzi nkɔmbɔ a, eh, Cape Coast Metro, hɛn panyin a otum ɔdan no, all these issues no, ɛtaa bi sɛn ɔtum kyerɛkyerɛ mu dɛ, ɔnnyɛ dɛ network ɔtum ɔbɛyɛ esiw akwan. Sɛbe sɛbe nyimpa kor no, ɔnam iyi do na efi yenntum yɛannyɛ no bi mɛ. Network no, nna yɛmmfa nnyɛ edwuma, nna yɛyɛ manual na yɛba network. So we can go and write later we can. Simple. Asɛm na Richard, meka no. awokɔ ade wura wura ma meyɛ health person nti awo ntew. I think sɛ ɛno a na waka no. I think sɛ it shouldn't be an excuse sɛ nipa no yɛmfa no aduro mma no. Sɛ aduro no bi wɔ hɔ deɛ a, sɛ ebi ebi ni hɔ deɛ a, then wobɛka sɛ ebi oh paapa ebi aduro no ebi ni hɔ nom nti metra ma no akɔtɔ ne ha sei. Very well. But sɛ ebi wɔ hɔ deɛ a, it shouldn't be an excuse sɛ because of network nyɛ adwuma nti wo deny no sɛ ɔnkɔ ɔnkɔtɔ no baabi foforɔ bia nso aduro no bi wɔ hɔ enti sɛnea woka yɛn naa no they can write it down later no bɛgye information of the patient later no then you feed it on the computer na biribi ayɛ fine sɛnea ɛbɛyɛ ade asomdwe bɛba because sɛnea woka yɛn no ebi a papa panyini wɔtiatia ne sika kakra ɔde aka ho wɔde aba hospital onim sɛ onya wɔ gyidie wɔ mu nti na ɔbaa hɔ nom nti at least ayɛ a mo mmea mmoa na patient no gyidie na wɔn wɔ yɛn mu na wɔn de ba yɛ hɔ no yɛntumi return that trust no ɛmo wɔn kamakama nti. Ana na Richard akɛdɛ nsɛm sɛ ayɛ a ma ato esi because ame ɛbɔ mo phone no doctor gyina doctors ho numbers a ɔbɛbɛ no dɔɔso because I always prefer dɛ enyi mpa no bɛdzi nkitaho mɛ ntwɛn hia mboa na akɔ no hɔ akɔ akɛfrɛ no nti always biara no enyi dzi nkitaho nti kyerɛ dɛ that's why I said dɛ eh, Richard abɛka the family no ho nti no so mɛgyina mu na ma dɛ mo dua futu biara wɔdɛ mo kɔ no hɔ na yɛkɔ akɛdzi nkɔmmɔ ɔsɛn dɛ ohia papa nti wo nso botum na afrɛ 0508 206 846. 0508 206 846. Ibotum na wo so etum na afrɛ. Na ayɛyɛdze no, yɛbɛsrɛ ayɛ dɔm a wotum tsie. Ekɔ beebi na wɔdze ndzɛmba bi resi wo na afi still na ɛnntse ase a, yɛwɔ mpanyimfo wɔ hɔ a wɔdɛ kɔ akɔhwehwɛ hɔn abɔ hɔn amandze. Yɛwɔ mpanyimfo a mɛnyɛ dzinn na ɛmfa hɛn amfa mpo yi. Wɔn odu beebi a hɛn so yɛbɛka dɛ yɛafom as a patient. Sɛ ebi egyina dɛm asɛm yi a, oh mpɔkyɛ mohwɛ panyin no a ɔwɔ ha maka m'asɛm akyerɛ no. Just ignore nyimpa ko no ɔrɛ network nnyɛ edwuma no. Just ignore nyimpa ko no a ɔnye wo akasa na w'enyiwa nntum anngye ho no. Hwehwɛ dɛ panyin bi wɔ ha, epɛ panyin bi na aka w'asɛm. Obi bisa wo dɛ aba asɛm a, mese mepɛ panyin bi menye no aka asɛm. Ntsi hɛn a yɛtsie mu, teaching hospital, mpanyimfo nyina hɔn office no wɔ aborɔsan no sor. Majority of them hɔn office wɔ aborɔsan no sor. Ntsi ɛkɔ na wɔka biribi kyerɛ wo a, no, kar a ehwɛ mpanyimfo no bi a wɔwɔ aborɔsan no sor. You will meet them, several people, they are there, they are leaders. Na akeka w'asɛm etum akyerɛ hɔn. Sɛ yeyi teaching hospital si nkyɛn a, yɛkɔ ɔyɛ metro hospital, ɔyɛ Bakano a, a hospital tum wɔ hɔ a, mpanyimfo no soso hɔn office no wɔ nkyɛn a kɛkɛ bi ama edu ɔyɛ ɛɛ Augustine school hɔ no no, hɔn office so wɔ hɔ. Anaa dɛ ebɔkɔ ebudu hɔ mpo ansa na edu Augustine school hɔ. Kɔ na kɛkɛ asɛm nti mɛnda no because ɛbɛyɛ na ɛkɔ fie no nyim asɛm a obotum obesi. Nyimpa no a wo engage wo no, dan ne gya hwehwɛ nyimpa fofor na ka w'asɛm kyerɛ no. Ah, the same applies to all the facilities a ɔyɛ government facilities. You will not ɛbɛtse dɛm nsɛm yi wɔ ɔyɛ private one. Ɔbɔbɔ mbɔdzen na ɔayɛ n'afamu dze otum ɔdze aboa. But aban no facilities no ɔbodu beebi no, nnyɛ panyin ne nhyehyɛɛ a ɔreka yi no, but edwumayɛfo no ara biara na no su bi na ɔdze fi bae. Biara yɛ n'adwen ɔyɛ edwuma no bi a nkyɛ ɔmmfa no ho. Time apɛ ɔbɛba edwuma, time apɛ ɔbɔkɔ fie, nsɛm bi pii. Ntsi yɛnhyɛ no so dɛ ɛkɔ hɔ, yarba no no onnhia o. Always I've been saying dɛ sɛ ɛkɔ hospital, wo nan first one a ɔbɔkɔ akɛhyɛ ɔyɛ dan mu hɔ no, ɛsɛ ɛrekɛpɛ ayarsa. Ntsi yɛdze wo nan si first wɔ hospital hɔ a, mekɛpɛ ayarsa ntsi na maba ɔyɛ hospital hɔ no. The same thing na sɛ iwia na epue a, the first step a ibotu dze epue fi hospital hɔ no, whether the fence wall mu o, whether the gate ano o, Ɔse dɛ, Meenya ayarsa ntsi na morokɔ fie. Ɔse enya ayarsa no no wɔdze ndur ama wo ma edze rokɔ fie, erokɔ akɔnom. Ntsi that is the communication a ɔtum ɔda hɔ. Ntsi sɛ eyɛ dzinn na bi ka biribi kyerɛ wo, wo bo efuw pa na epuei, ekɔ na muruwu muruwu a, iwu ara na owu no wufo. Hɛn, ntsi ekɔ a, ebɛn na akɛfa asɛm ama woho. Ntsi me papa, odzi kan no no eyɛ sorry in terms of kwan a eka w'asɛm but meyɛ edwuma wɔ facility but ɔka Richard so etum akyerɛkyerɛ mu. Mɛma wo mma yɛasi wo akɔnnɔ ma wo. Ada a ɛbɛkɔ na wɔbɛka asɛm yi na wɔntumi ngye wo no, bɔ mmɔden ara na kɔ mpanyimfo hɔ. Mɛnda ne nnya nkɔ da. Sɛbisɛbi ɛkɔ panyin na ɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ wo ara na afi aba no dɛ oh paapa dɛm dɛm na ɔwɔ hɔ dza na ano na atse ase na kyerɛ ehu dɛ ɛkɔ w'enyim. But edur a da biara wɔdze ma wo dze aba no dɛ network ntsi wɔammfa amma wo kɔtɔ. No, I don't think so. Richie, Hey, ebiara mma ntsi, yɛmbɔ hɛn sam no tɔfa, dza edze begya hɛn a afe ber to ber no, yɛbɔ mbɔdzen efi etum dze akɔ hɛn enyim, ɔyɛ dɛn? Finally no, deɛ mɛtumi aka ne sɛ, sɛnea yɛdi nkan kaeɛ no sɛ, ɛberɛ mu yɛ sutɔberɛ, na yɛsrɛ adɔfoɔ, Ghanafoɔ, obi biara a ɔtie Coastal TV, ne Guar man mantam ha nyinaa nnipa nyinaa sɛ, Momma yɛnhwɛ yɛn ho so yie. Yɛn a yɛwɔ mosquito net, yɛnna mosquito net no mu. Wonni bi mpo a, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛkɔntate any health facility bi na wo nsa atumi aka bi. Meyɛ sure sɛ bebree no ayi so wɔn deɛ de abɛyɛ garden ne nneɛma bebree. But right now no, eh, deɛ nti a ma yɛka mosquito net no ho asɛm ne sɛ, yɛwɔ other alternative wobɛtumi ayi so sɛ bɛkɔtɔ mosquito spray. Because me use mosquito coil na mede a prevent ebi a nti de yareɛ but yɛn no yɛbɛnya sika da biara de atɔ a that's the question yɛnnya sika ntɔ ɛno nti na ma ma center on mosquito net mm. because yɛpɛ sɛ nipa no te aseɛ sɛ ɛyɛ the the economical type anaasɛ ɛyɛ the cheapest one a wosa bɛka a wobɛtumi a use no for several years aha a ɛbɛboa yɛ ama yɛatumi apam ntiridi yareɛ no na nsuo nso totɔ yi nso yɛnhwɛ yɛn ho yie Yɛnhoro yɛn nsa, nsuo ne samina, yɛmfa nhoro yɛn nsa ansa na yɛafa aduane akɔ yɛn anum, anaa mpo no, ans yɛfiri tɔlɛt so ba anaasɛ yɛfiri baabi a ɛyɛ ɛne ayi biara na mu sɛ yɛde nsuo ne samina, nsuo a ɛson ne samina yɛde ahohoro yɛn nsa kama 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 ansa na yɛde afa aduane adi. Afei nso yɛnni aduane a ɛmu yɛ warm kakra, yɛnni aduane a ɛmu ɔhye. Na ɛbɛboa because sɛ eh, ɛnyɛ in the malaria aspect na meka no, meka in terms of other condition bi te sɛ cholera and eh, what do you call it, diarrhea cases no. Ɛtwa sɛ yɛdi aduane mu ɔhye sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa yɛn na sɛ in case of this. Organism no bi, mmoa no a wɔkɔ so saa either cholera anaasɛ bi a ɛyi no mpo eh, diarrhea no mpo bi wɔ mu a, ɛtumi aku wɔn ama yɛ na yɛtumi de ama yɛtumi anya ahoɔden. Na afei nso eh, yɛn fikyire, yɛn dodɔdɔ afikyire, eh, yɛn drain yɛ drain gutters, eh, stagnant waters, yɛn drain ne nyinaa kamakama sɛnea ɛbɛyɛ a ntontom no nnya tenabea bi ntena na wɔmfa eh, ntidi yareɛ mmrɛ yɛ. Nti I think sɛ wei kakra na mɛtumi aka de akyerɛ adɔfo. Right, aha na yɛdze hɛn nkɔmbɔbɔ no besi. Pii nnyɛ no aka ekyir, naaso Richie dze yenntum nye no nnka asɛm no nyina, naaso sesei a ɔabɛka ɔyɛ ebusua no ho no, ɔfe ber to ber no ebɔto nsa afrɛ no na afei ɔnye aba ama yeesua adze. Adɔso a yɛbɛba efutu no so, ebɔkɔ n'asɔr na yɛakɔ akɔboa no na nkɔmbɔbɔ biara a otum wɔ hɔ because ɔsɛ Coastal TV yi yɛ community connect ntsi Friday yɛpɔ yɛkɔ ɔyɛ coronation na yɛkɔ akedzi nkɔmbɔ nye nye tsemamufo etwetwe nkɔmbɔ. Efutu so yɛaba hɔ da enye ɔyɛ assembly member ebedzi nkɔmbɔ ɔyɛ Honourable Alhaji Mustapha nye no ebedzi nkɔmbɔ da ntsi no so yɛboaboa hɛnho na ber pa mu no yeboku ekohu nananom ɔyɛ hɛn Kmada Nana Amba Eyaaba ɛhɛɛ the second yes ɛhɛɛ ɛɛ bɛkɔ yɛn kidzi nkɔmɔ na wagye yɛn atom na afei yɛtumi yɛtu anamɔ nti afutu ɛɛ ɔnkyɛ bɛbɔ hɔ na mmom yɛba hɔ a yɛbɛfrɛ ɔyɛ Richard na waba na wama hɛn nkyerɛkyerɛ adze a yɛreka no no ɛɛ community connect dze yɛkɔ a it's live program adze bi a yɛyɛ bi ɔyɛ live whether you hold your phone or whatever biribi a ebutum na ahwɛ not precisely wɔ wo fie nkotsee a etsena ɔyɛ wo set ho anaa wo TV eyim, ekitsa wo phone a you can watch it and itum so send wo message, wo nsa ka link no a na wo so etum na asend ama wo nua ma oetum na ɔayɛ ma biribiara so etum akɔ. Ntsi eh Onua Richard eh Jim Jima eh ebɛda no ase papaapa, ɔyɛ Efutu eh promotion officer, ɔyɛ health eh promotion officer, eh ebɛda no ase papaapa dɛ otum bae na ɔnye hɛn bɔtwe nkɔmbɔ through the help of ɔyɛ Onua Ɔyɛ kasamafo na ɔso in charge wɔ ɔyɛ metro I think sɛ yes yeah Festus Nyame nhyira wo yɛda wo ase Agyetey yɛda wo ase papaapa da ɔnam wo do he nsa aka ɔyɛ Richard ma ɔaba abɛka nsa dɛ ma yɛaka no no Festus ɔfe ber to ber no ibopu so na amba mpo a yehu Richard no me aba a mefrɛ wo na amfrɛ Richard bɛfrɛ wo dɛ Kosa TV wɔafrɛ no dɛ ɔmbra ntsi yɛbɛda wo hiara ase ɛɛ yɛnkɔe na mbom Yɛndan hɛnho na yɛmbra. Yɛba a, nkrataa no mu mpɛnsɛmpɛnsɛmir no, yɛbɛba abɔtoa do, na dza akepem aka ekyir nyina no, yɛdze bɛba abɔtoa do. Na ma awa a yɛtse mu yi, yɛtum rohwɛ hɛn no, call no, ebɔkɔ do na yɛba bio ma etum na afrɛ. Na mbom dza wɔaka no no, edze bogu ɔyɛ Richard hɔ. Ada a yɛbɛba no, bibisa asɛm a, yɛdze bɛma no na oetum na oedzi ano, na afei etum na aboa. Ntsi bɛda no ase papaapa. Yɛndan hɛnho mbra wiadze a ɔwɔ hɔ no so etum edze akyerɛ. Yo.